Shira, Saturday, you know, Mr. Seven, name me was similar to me. So, Mr. Salvador, I by my man take on Tiasi. Now we are meeting nam so dia so aba. Oh, yes, Christ, na bompai. Amen. Amen. Yada radiasi. Anajui. Ewo Yesu Kristo bambo. Ne nhwa so pa ene ne dom. Se ade asa. Na dru Wednesday say ya. Na me dia sedama nyame. Esan se Nyankopɔ ama ye krado. Se o metie radiasam. Awiye bremu. Ade a ehia ede manipa. I bet me abuo nipa pagya nipa de nasi de kron the word of God. Say abrabom anasa asetenem. So we nyame asem firi ma enye ye. Ha obi ntimi nkoti Christ eniye. Obi ntimi nkoti Yesu enyane ho. Amen o. Amen. Unim Bible say obi jimi dia. We oni de owo nyina nya de be ya enkwa. Okay. Amen o. Amen. Eti adre ba ko me sane nso amu ye ne se aweye brema ye wei sa obi ya na adwene sa onye Yesu Kristo ni a okay ya na me hunu sa sa nipa no me hunu sa wo mobo oh amen o amen because of say adani bra ye wo mu anopa no na me mama message bi wo yani mi wonom sa uwa ya baba besu wayi ase ejamfo baba be jamo but ye ne wo nko okay amen amen adaba free wiase no nipa baba abesu ejamfo ababa abejamo ba sapasa ya na wo kode enya possible it say nipa bia wo to wiase bia na sa wo twena na wadwene mienu sa o ko America usiesie ho ansa na wa de be ya wako amen o amen o ko Germany usiesie ho ansa na wako ampanifo ka asem sa asamado ayo man okay amen amen so asamado yo man dia me be sabi busa se adanti na asamado ya koro no yen siesie ya wansa ne yakọ okay adapo anaju yan komo ne baye de na me pesa na me ba bia tie me kakra Luke chapter 9 verse 23 Luke chapter 9 verse number 23 Luke chapter 9 verse number 23 tie me pesa din komo kakra fa ahopachire eho atifia sam no was ahopachire adapo mame mu se okosin ketewa bi se akase obi apan ho achi a ene de yen oh akase obi apan ho achi a okay first one obi wadi Yesu Kristo adi okay no ate no afiri boni se ni pan first apan ho achi na me siro adapo se yakase obi apan ho achi a one obi a wadi Yesu Kristo adie what is here Matias so first question no aya me de etime transu sa obi ni Yesu ni ya na se onya ho pachire ampan ho achi asase so ya wa ho pachire mienu okay me tira wa de okay aho pachire ya two types of aho pachire ya wa se obi wa Kristo mu no pan wachi akodi wiase achi okay that's amio amen wa pan wachi afri Yesu Kristo mu akodi wiase sesesei ewiase ene obedi achire okay that's here Matias so ani obi so se obi wa wiase wa pan wachi se obedi Yesu achi okay amen amen bonsam Lucifer ebremi atam no osoro okay but right now oni suru biu okay wa pan ho achi okay sesesei adia etia nyame an obeye okay ba first no ye de Nyankopon pe ba sesei ante sabio tesa amen amen sana sesei ya sepenem ya brabom etia okay et look ase ahopachire me pese anajo yo ye din komo kakra ne pobia ntimi nko heaven wa brekura ompa ho achi okay amen amen obi ntimi nko heaven e wa brekura sani pano ampa ne ho achi because so obi pano ho achi a opa ne ho achi ma bibi okay amen amen se sami tuoi adapo mapa me ho achi okay but ayantia mapa me ho achi nyina ne sa mentimi ne wiase ntoa na mu biem okay amen amen
wiase mentimi ne wiase antara biem okay ati sesei mapam wachi sa mede Yesu achi amen o amen mapam wachi sa mede Yesu Kristo achi mani awade Nyankopɔn bɛnante sɛdeɛ bɛyɛ a ɔsoro ahenie me so bɛnya kyɛfa ɛwɔ mu okay ɛtiri sesei no adeɛ wiasefoɔ yɛ mentimi nya bi amen o amen adeɛ wiasefoɔ ayɛ no mentimi nya bi sesei wiasefoɔ timi pie kɔ club sɛ ɔmo ni sɛ sɔfo mete club ase a ɔbɛka sɛ ei ɔsɔ ɛne na ɔka nyame asɛm kyerɛ no na sesei ɛyɛ pai ana wɔte club na ɔmo nsɛm ahwe ase okay kas amio amen because wana no ni me nyina nim sɛ mapa me wɔti afiri wiase okay sɛ bɔne a ɛkɔ so ɛwɔ wiase no memfa me ho nsɛm okay et obi kɔto me ɛwɔ fɛwdifoɔ anasɛ afɛwdifoɔ tanabea ɔwone sɛ no me ne ɔmo yɛ pɛ okay amen o amen ɔne sɛ sɛsɛi me ne ɔmo abɛyɛ pɛ et adeɛ baako a mɛtara sesua sesɛ wo no sɛ hwadeɛ sɛ sɛsi a Ghana asɛi na memfɛre sɛ Nana Akufo-Addo ana yɛ ɔman no nyinaa president kas amen o amen et yɛwɔ adeɛ bi wɔ no ma sɛ nana yɛ a ɛbɛgu ne ho fi okay sɛ nana yɛ a ɛma namamuo no ɛgu fi okay amen o amen ebi ni sɛ nana akasa magye gay atom ɛwɔ Ghana okay egu nana de ho fi because of sɛ ne pɛ so ɛne ɛgye gay yɛ deɛ bɛyɛ atom ne pɛ so ɛna amamu a ɛne kwasɛ nka ɔbɔ ɔman nim ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbaayɛ mmara ne kwasɛ nka ɔbɔ ɔman nim ne pɛ so na ɛyɛ deɛ bɛyɛ yɛhyɛ saa mmara no amuobi ahu sɛ no saa papa wɔ sɛi ne pɛ so ne nyɛ okay amen amen eti adeɛ baako a me nso bɛsua awɔ sɛ Kristofoɔ no sɛ ɔkristoni bia yɛ ahyehyɛ okay amen o amen asɛ Kristian biara obiara Kristoni bia no wɔn ɔyɛ ahyehyɛ saa nipa no abrabɔ ayɛ nsasodeɛ ɛde ma wiase okay just because of sɛ saa nipa no pɔ ne ho akyi okay amen o amen saa nipa no wɔne wiase ɛntoɔ na mu biem okay saa nipa no ne wiase nante biem okay abra ne abra nyina enipa asa no asua no ɛto sɛ bɛkɔto sɛ saa nipa wɔ sɛi a wɔyɛ Kristoni ana bra ansɛm fata ɔba a yɛbɛka okay amen amen sɛ kɔto Kristoni ɛwɔ bi aba na wabra yɛ sɛ sram a bra wɛ wɔn kɔ sɔre ɔno ɔkɔ asɔre na bra wɛ ne kanya mesɛm no ɔno asɔfo na yɛda no waboro sɛi kasa amen o amen ɛso wiasefoɔ no ankasa no wɔn no mu no sɛ nsa nyɛ bɔne okay kasa amen o amen ba sɛ wobɛpɔm a yɛwo no sɛ no different person bi abɛdeɛ bɛyɛ abɛwuram yɛwo no sɛ ɛnipa foforɔ bi a o abɛwuram because of sɛ honhom a pɛw mu no ama woyɛ sononko okay hwɛ mɛtena nsi asua deɛ wo no sɛ afirimu no a yɛde yɛ ntoma sɛ afam no wonim ɛnyɛ afirimu no nti ne yɛde ntoma no sɛ afam o okay ɛyɛ Christ a wɔpɔtena afirimu no so ana meyɛde yɛ ntoma ɛyɛ adeɛ bɔyɛ ɛsɛ fam ɛti ɔbiara Kristoni so obi bɛgye Yesu di a one obɛnya animonyam kas amen o amen two enipa no bɛnya favor kas amen o amen three obɛnya respect okay what a shepherd because of sɛ honhom bi a kyerɛ so abɛtena saa nipa no mu okay amen amen honhom bi a ɛkyerɛ so aba saa nipa no mu okay ɛdere sa enipa no bɛtumi yɛyɛ ade a ɛmfra okay enipa wo na ɔrespect no okay enipa bu no enipa deɛ ne deɛ yɛ deɛ bɛyɛ ɛma no okay kasi amen o amen anya saa nipa no pa sɛ ɛte na ma nipa bu no ɛyɛ honhom na deɛ bɛyɛ ɛte ne mu na okay the spirit of God aba tara saa nipa no mu no ana ma nipa deɛ bɛyɛ ɛrespect no one wɔyɛ nsasodeɛ ade ma nipa nipa no bi asɛ na brabɔ so asua ɛsɛ akɔto sɛ Kristoni bi wɔahyɛ nneɛma ɛnsɛm fata a wogyina baabi kasa bra wɛde wɔyɛ Kristoni adeɛ wɔyɛ ɛni kwasɛ nkoa deɛ bɛyɛ nkɔɔyɛ na wɔkyɛ saa deɛ wɔ sɛi ɛmfata wɔ Kristoni ɛnsɛ sɛ wɔ Kristoni yɛ deɛ bɛyɛ ɛhyɛ bɛbɛkyɛ wata sɛ paa ɛte loku sɛ ahopɔkyere amen o ɛte adeɛ a mesua firi kyerɛ sɛ no mu no sɛ obia wɔpa ne wɔkye bia no wowu na ne wɔhunu
amen Amen. hwɛ obi a wɔpɔ ne wɔkyi bia o wonya no sɛ ampa this lady anasa bra we say wɔpɔ ne wɔkyi because sɛ obi pɔ ne wɔkyi a bɔne ara first wɔtem wiase no wɔgyae Okay. amen o Amen. na bra potata ne suban tata sesa Okay. look at Mary Magdalene 1 mame fa free Mary Magdalene ɛyɛ dwamanfoɔ ba Okay. okuta wo maako 7 means perfect Okay. cause amen o Amen. it awon ma Mary Magdalene ɛyɛ adwuma no ano ɔdene ɛsɛ de mu cause amen Amen. it is a woyɛ obi a wɔn mpanto mu a wɔno wɔn mfrɛ bɛrima amen Amen. Mary Magdalene no wɔn mfrɛ bɛrima Okay. no wɔn nhyɛ bɛrima pɛ wada hyɛ paa Matias. amama o ɛna wɔrɛhyɛ Mary amama no nkasa ɛna sɔre ɛwɔrɛhyɛ Mary because of that look the charming eye ani ana ahoma na tenimu ni ntino wɔtɔ wo sɛ ya woyɛ bɛrima no sika wɔ ho a honhom ne timi ka kyerɛ sɛ bra wɔ sɛ sika wɔ ne ho Okay. sister wɔ sɛ sika wɔ ne ho Okay. wada hyɛ paa Matias. ɛti honhom na nkasa atwon ɛde kɔ Mary nkyɛn Okay. sɛ gɛn odwon ne nkɔbɔ dwama na ne ho fɛ Okay. bra na ɔkyerɛ no sɔre na ne nkɔbɔ dwaman na ne ho fɛ kas ami o Amen. ɛti honhom na de Mary yɛ adwuma no agapɔn na ne wɔ dɛn Enough. abrabi Capernaum Mary ɛhyɛ dwamanfo dan ɛwɔ Capernaum ɛna Yesu Kristo ka nyamesɛm ɛwɔ Capernaum ɛti sɛ asɛm na Yesu ka no atakye Mary ɛna Mary so no abrante wɔ se anum asɛm kekime sɛ saa na teɛ deɛ a ɛtɛ sɛ mɛtɔ mɔmɔ ne megyam na mekɔ sugu ne naase na ɔhu me mmɔbɔ ate mebɔ ne yɛ deɛ bɛyɛ akyɛ me mɛpa me wɔakyi afiri adwamammɔm Okay. amio Amen. mɛpa me wɔakyi o afiri adwamammɔm sɛ sɛ adwamama no mentena mu biem Okay. masakra ampa Yesu Kristo te Simon Filisini ne fie Okay. ɛdidi Okay. kas amino Amen. ɛna Mary baayɛ wɔbɛsugu Yesu n'ase Okay. na ɔde ne tirinwi pepaeɛ wata seɛ Matias. ɛna Yesu Kristo ka kyerɛ no sɛ kɔ ɔbɔne kɛseɛ no Odi achew. ɔde akyɛw Christ ɛde Mary bɔne yɛdeɛ bɛyɛ ɛkyerɛ no ɛfiri hɔ no mu kɔ no Mary ɛne Yesu anantɛe ata hyɛ paa Matias. ɛtumi sɛ wo no sɛ ɛberɛ Christ ɛtakyee Mary no Aha. na dwamama ne wɔtem wɔsakarae Osachkra. ana sɛsɛ yɛne yɛte Pentecost no Methodist asɛm sɔfoɔ ne Church of Christ pillar of Zion mu no yɛse yɛsakra ɛnso abrabɔ yɛbɔ nyɛ Enye. amen Enye kura. yɛbrabɔ yɛbɔ o ɛnyɛ yɛsopɔ yɛtem akyerɛ sɛ yɛnsakra Okay. because of sɛ obi yɛde a yɛntumi mfa nkyɛ Okay. sɛ woampa wo akyi a heaven nkɔ bi Onko. amen o Amen. sɛ woampa wo akyi a apɔntere sɛ heaven no wo nsa bɛtumi yɛka bi Okay. amen o Amen. because of sɛ Mary pa ne ho akyi na brabɔ tata wɔgyam Ojim. ne suban tata wɔgyam Jeni nyina. atamasɛnnua no ɛto ne kɔn ho Okay. ɛte brama ne tamasɛnnua no wɔne honam ne mogya anya deɛ ɛbɛyɛ antoɔ gyina biam ana sɛsɛi yɛnso yɛse yɛte sɛ Mary Oh. yɛbrabɔ tata yɛsuban dada yɛgyam bɔ sɛsɛi na atamasɛ yama Aseyama. sɛsɛi nyensayi guo sɛ yama sɛsɛi ansambrɛ agobɔne wata sɛ paa Matias. wata enti mɛtra so no sa yɛyɛ sakra no ɛnsɛ da nim Enimu. me sɛ enti da bia meka o ada Yesu Kristo bɛse fam ɛbɛyɛ gye Ebeyehu. because nipa 600,000 nyame kɔ yom firi Misrim Okay. enipa 2 na timi duru bɔhyɛ asase so Okay. enipa 2 ɛna duru bɔhyɛ asase ne so yɛpɔi so sɛ Yesu Kristo sane nsɔɔdam bebree ɛduru kɔsiata awɔ ne mabɔbɔ ma no yɛne yɛkɔ nsɔre no yɛne yɛsa sɔre ɛkɔsi Kelavi Oh. amen Amen. yɛne yɛsa sɔre o ɛkɔsi party ase Oh. ɛna asɔre Kristo ne mu a ɛbɛkɔ akɔtena swimming pool mu na ne boyfriend kesi no ɛwɔ swimming pool mu yɛne bi mu da ɛwɔ swimming pool mu amen Amen. ati saa nipa wɔ sei wɔma na Michael bɛsa ato dwom Oh. mɛyi mi nyame na yo mɛtwɛfo ne din dada wa womabra deɛ abɔ me yina ya wata seɛ Matias. ɛti sɛ sɛ no ante
mentia eti so be keso Kristonia so fie nyina ya Kristofo ya na ya mesre amen amen so fie nyina ya sakara ya nyina ya Kristofo last time let it be ya kwaka nyame ya so chana sofo na mo preach bone nko a sofo odo de ya mo nkasa mfa ho bi awo kasa ya mo nkasa mfa odo no bi because Bible tray say ya no do ye ho because odo no de ya say o Bible nim ba asamo mo ba na nsan no asam ba sam yi odo no free m kasa amen me ya no say gan won sakrai amen me ya say na dwen sakrai fom say ajapo say ya kwasori no say ya hendo da emu 99 won pana ya nware yen enough of ya nem ebimenem ama ebimu tete what a sapa so say obaware me papa de obaya obaware me atata ni poni nyanya de obaya unya mpa ho ati no what a sapa awu patira ya kawo sam no anu odane enough lady bi same plaza minimum menene ko asori bi mu am just mane tata do nya sakra sofo men sakra na me sakra me da na didi nya sakra gani kete me pensa wa sakra obeda no didi na se na chen sakra mu no wonpe because boni o tim no ana mani didi ye ni hwan chen ya sakra what the sapa boni na o tim no ana mani didi boni na mani didi okay atme posa eni babia ye tem na ana twi sister brother sa abrapa wasam ana se Kristo suma setan mu ontimi ampa wotia opon do obaye na so da mu nyina emfaso ni so vaso masoma ha ya evangelism me no madam fu bi ye message bi okay na mani chei okay ojo kanse mi on ye me de unim wo ye ababu bi se wo hini bi onyini bi tenase okay na sa wo hene no no won sankwafo okay a omu yin sankwa ma ne sere won kofo a omu yin sankwa omu joki ma ne sere na won sankwa ni bu won ma ne ho sere papa kas amio amen an sankwa ni bi ne sankwa ni ba ko bi wo de patia ne kawa ni bi bia sese no eto ma akwa ni tu kan okay because of sanu ma na na wre ho a obeyin sankwa na ni ade ba ya age atase eti edrubra bi ana na yale ekano na atobra yale mo ye dane pa etini sankwafo no mo ne nche no abaye sankwa na nsreda okay because of sababi na aduru no na no hye okay ada sepa ana brand na ne ho oden no se otokoya ko America otimi kwaji hotel to no ye sese na tikama kama an sakwa no ade ba ya wako amino e trabia ba kaso bia no sa no ye okay et ne sankwa ni na ne ho sere pa na no adi o mo kan no o mo fra ne ka chense na ye wu okay et o mo mo de ade onya de ba ya o mra et akwa no abo mo de bai ano se ai na no se se de wa ye nie anche o ba ba wu ana na ne so se de mo wo de wo me ya se men sere kora na unti o ma me sere no se se ai na se se wa ye mra wo da wa yi babia ba koro no o sese wo chidie as men san kwani ho sere papa babia ma koyin fo na me ko sese machi ni pawu a wawu no se nana eni me ho nya sere ho sere seme cuz amio upon asase o transui want me na sese ho ana wu afi wiase na on kai se bida bi mpani focus asama de your mind cuz amio nana na asama de your mind dia eni me bisaw what says what he say baby awu okro no what says what he dia nana me honya sere ana no wonu sa fa dia o ho sere seme usika no mpacha de ma me nana eni me pa choje okay because a baba koro sa ne ma wei o cast o fie what podle ni nyina ni wati okay it is about the okro no want me say once na okodia ene nana ho sere akwari kasam no me to say ana me faka me nsam okay because many je papa na se eto sa eni bottom session ho okay sister brother akonto bi do mani pa je to sa so eni papa ni watch ni sa ewia sawe ya ewo ho ana sawe ya ma unu sa atemwo ado mani pa
Amen. Amen. Atamu ada odi manipa. Eti san kwani no. Akofra nana ne panyini ba akode ne ba no se maka asem ya kire nana. Eti ko ko busa no. Ana akware ko nana ncha no se nana. Sana san kwani ne se. No se se ni no abeka kire wo. No ana asem abeka kire mi ko de ayame na kakra. No se nana. De san kwani ne ka kire wo no ye no kore. Okay. Ba bia abeko bia no. Omi ekosiesie wo chima wo. Na na mo se asama de o man. Na woni nkan kosiesie dabra wo kwa akotana ho. Ansa nana wo koyi. Afe nana ne bone nani suwe de be ya. Esane no. Wan siesie no ho. Ya kana nana sam. Okay. Sister, brother. So say Ghana say police for him somebody me ya police into on fa bibia ho. Amen. Amen. Soja ni binim sa me dem ye soja ni etumi fa bibia ho. Eni paria ya o. Ana tabia ya ba mpamtasia na ya me ya. Okay. Eni pa wawie ya o, wawie ya. Amen. Amen. What the sunny wawie ya o. Etini apostle Paul wati. Because ana asase bia nyadene. Ana asase no anyadene. But awie ya no ani asam no. So say unya ba mama ne so pe. Because of say o face. O form. O fe. Okay. Unya ba ma ama ne so pe. But what you be no ya do to oda kama. What tafo ababa da no watamfo. Wana ne power asam no. Wama ne betama to oda kama na makoto akene. Because of say why a funeral. Okay. People say I will boy and why. Open yourself say Pawachi. I are simple. Pawachi o. If you say so do you see mu datia e wiase ne bawia. Say e wiase mu da wo dia tela abafaw. Wan say ya udimi nsum na me. Say e wiase wo tela mu dati. Na so do mu datia e wiase ne bawia o. E wiase ne fa wa adwene so so a apantre sa wo betimi asakara. Okay. Atia yamani pa aya ho pakire. Sister, brother. Asika fo bebre nya sika. Ebi mutu kwa kwatra America. Okay. Ebi mutu kwa kwatra Germany, Canada. Okay. And Australia, and they kika ho. But e wi atire no, ne do mu firi ne abaka. Mu funu e bai. Man say am akwabe no shatawale nam. Okay. No to crow from. Okay. Gani kwatra US. From junior US. Okay. Amen. Amen. Gani crow from no where they what here. Okay. It crow from the obianim no. Okay. What I say? Okay. E wi atire gani firi America and abaka. Ya the feeling back from. Oh. You see, ya kotona kene. Upon the sika wonya sika ne nanko. Okay. It is what I we are what na proper ya katasam. Et me pose and a tree crop from for your team in TNA. Okay. So junior you was at me at America woo. Now what the Korea so I say cause Amino. Amen. What the Korea so sakadia be very vigilant. Okay. Amino. Amen. He tun for mame. Yenina santoma na nana. Okay. What a sopa and a santoma na mame. Mame na sika koko guri kom. Okay. Akona what so e sika koko. Okay. Sa mame na tumi asori afiri so. Awu afiri so dia and you prepare yourself. Okay. Amen. Amen. Sister, brother, prepare yourself. Tabia agapo. Sa so. Ewi so Japan na se wi se hunya. Ewi ni pa na ya me ya. Oh. Say me stamrantia sikatronti ena ebi mu ko mu nua no pesika na ya me ya sikam yo benya o Benya. atapodi obenya Obeye. ubataka ubasifie Bia. everything you need Unsabeka. unsabeka. Okay. Ba awia ya ani asam no Ni asem no. say ano kam bi ya kira brantia hu ni say na person ye cuz amino o ni say o tete no. Okay. So kam bi ya kira baba wa o ni say o kan ada na me baba want to send me ho fe na ba na bi asomu hwe mo na na mo to radio so ya na ya mo tana mo keka because you say you to me Range Rover kosi no say ba ya ni mo nam say the Range Rover be sime wo mo bo me pesa eni pobia na tui a me raho amino Amen. adapo me raho papa Enough. because you say okro na me na ote yi wo bi na nya na kenkan Bible bi yim Okay. wo bi na nya me na me preach bi yim Okay. wo bi o na yo bi foforo abia ba teba no mu kasa na nya me recording Okay. akwano wo firi wiase abia na so it is a masamiti say me ma preach ni nko na ya me da
asema na me kra nkwaje wadwuma me ko sayim na bregu say asafo ni bi da atane ya kromfo because of sika tena ba bi mutonto bi na mu nsuo ebi mu taw nkyere ya atane ya kromfo ni go so dem cuz amino at atiaba ko na tui me posam send popia o temene sa me saw sesio ho power tio that is you say we are seeing na ni podi atire no atini poko sayem amen me posa anajuo ni popia na wutie me no tie ni ye ayapo ana some ketwa na me ni me classmate bi no the cham so bi nice guy no 17 years 17 years ade achi yasoma me koto ade mba ka jem se madam fu na wu seconds akone wu eti ade ba akone bi so mo se et akwaye wo enti woni nyame eti paye wo owo de do mo bia ba me sasa na sa wati wo pa ne ho ti wo pa na du posa o pete yesu ati sister brother ebia na utu danase ebia na wo yakromfo sabi fata me sama kanasa ebia no brautum enye mi bisa wo bo be na wo ye untimi wi ade nkosida wate na wo yakromfo nsia tayi but na hata ye wi ye kasa amino yo agapon madam fu ya o kenkan me bible yi mi nuan ya mu sana story na bakosam kakara astan and note one now and no killer by crown na nam no table onto killer bia no tia so ase table onto ma fi usumo kasa amio but awia ya no na nanfofo no nante ye bebere fi wi ase bebere ni wi ase biam ya bobi ni to akon akwaya te ya de to kun killer bi me pese na bo killer kroni ono an kasa to we to kasa amio ya de kun killer bi wo wo fi wi ase say wasakara amino etime posa eni popia utia me na dai sister brother anana unu success me amene me but we are no ada po bi quotation mami fa say na ko John chapter 21 verses number 15 John chapter 21 John 21 verse 15 bi na ken kamam sesia what saying 21 verse 15 okay John 21:15 I say start free 10 obra start free 10 start free 10 obra okay John 21 verse number 10 ma honya as na yesu wan say yesu ka tshia for say nam amu yi sese ni bi anam amu yi sese mo fa bi mira Simon Petro koy okotwe asewu no e wa sase no so say o ha bi no miensa na ye ayema ken kabra so sa de so asewu na ndete asewu na ndete wan say uno be kan wano na esuafo no mu biala ntumi amisa na say wo ya hwan no nim say awurade papa no de ma on kenkan ana mpata no so ara ye ne imprensa yesu ni ho kenkan bra yesu wasi yesu so Peter do he odidi we no yesu kacha Simon Petro sa Simon Yohane ba odo me se tie aduane nti odo me se ne aduane okay amen yesu Christ himself and so Simon to ashe okay just say Ghana stop for first you starting na mjuma no kodem afa na yesu on say no mo no okay sikenti no mo ye adwuma no okay cuz amino stop for first near the crusade okay akanya mesem amani poseka okay just say akabi akobo no crusade as into so ja crusade ye cuz amino just say o kana kura wona aso dem tin soro mani jai at the stadium boy nan sori mana ka so boss sori ntini so twa toro kire nipa okay ete yesu so Simon do ehese Simon so na ba odome ken camera odome sini aduane was ani awrade wonim sa meto wasene sa yan minwan tie yan minwan sister brother okay eni babia utiame awse wati yesu odie also last time ka so o ye so wena so do yesu dia anatwi yan yesu nwan cuz amio so what power to padia ene ye yesu nwan was wo dom sini yerum kenkan wasini prenu so wasini prenu so Simon Yohane ba odome wasini se ani awrate so wonim samedo wasini se sheminai nam prensa so Simon Yohane ba afrada me raho nam prensa so et pampa me masamiti
empire me say nyame sa atwebe wo mo na mitimi nyankodro wiye kas amio yes atwuma no wo mo me na me nya atwuma no enkodro wiye wo se ne prince so say wo dame ken kabra na ya petrol ho no say yes so be 3 times so wo dame wo pass say unmade nyina awrade wan kasa nim so me do yes so say jeremy nyan no kram so say tie ana me de yes so say simo wo ya abrantie no o baboso pet na babia wan kasa pa o timi ko na abia bi baba o baba kokora o baba tera wonsa na aboso no anya na babo o bi na do sa aboso ne babo na babia won pa aye amen aye okay that's amen say awo ya baba wa no wo so wata de kama babia won pa wan kasa na oko say wo ya branchia wo so tra wo so wat on tadia efe on pabo efe babia won pa say wo so ko America wan kasa betumi yakọ wo so ko Germany wan kasa betumi yakọ because of say and na wo sika ohu odan adia bia wan sa se so bia body friend tapade ukuta bi ba abia baba babia on pa obi na betro ko wo ba tena won sa sei no obi na so atade abia baba make up sa wa wo ye no wo tena bi nya na abeyo obi na beyo make up kasa amino won efuna won kasa na no make up sta won obi a wo ya nya no make up sta ate mama what babia me se mo so obi ya no make up kasa amio ba make up sta no be chama san kwatiasia enkono ko nya ne sa kasa amino eni pawe ya no anu otene sa eni patime pari woti kasa amen sister brother asasia pesoi ekasia poya woti o if antana wiase ni tam antana yesu saba wa brawo temi but asa so yesu ani amen ebia na woti me Facebook me saw ebia na unyan sakrai ebia no brabani bi o da so tem me saw o ye ni ebia na ni tan ehaw ebia na abraba boni bi haw unyam panwoti bato ko sore ba anagye me pese me kacho se ebre ho nya odia ena odia etin kase wo chena meye obi bo na adwo so ba sakra na adwo nyam wo chena aba nwumre sesa 539 ena owu ye obi mso 559 eni pawe ya o takru pao wo so ya brantie obu aboso so watare ko fa ko pe na se brebi baba pa obama won saso aboso ankasa fa ko won pe oni pa bia ni won ma de no to da kamene ma wo pe esa wo to da pon ukoto fira na kade be sifia wo ye na ni baja na se na ni nya obeka wo yesikaduro ba don bi papa ya du fira na kaba be sifia kwa no cause amio na me se adam for baba jam ni atam ya ma so muntimi nya ya muntimi nya munya me bro mfaminko mi atawo ko ai obejira bebe se say ni panso yen sahye bang mani jao o Japan bang mani jano anya de kono police officer no lawyer na obu ataro na sinino yakoto na twene kas amio yakoto judge na to twene yakoto lawyer ni na to twene kas amio et lecture no ya de ko et mpesa mebusa se et wabu awon adapon Luke 9 be okay Luke chapter 9 no that can come me verse number 23 okay o se ho pachiri na ka che won nyina se so bi pese odi machi a tie onpa ne ho achi o se obi pese odi machi a onpa ne ho achi e ta sasani pano e pa ne ho achi na se ni ada me pese anacho tie ni ye sister brother ebia no bo adwo pese unyanka woni Yesu banante untimi kwa kelavi awa abraba sadi Yesu achi cause amio brana won wale won adabia o chiu no ono wo da no untimi anene ntana awa abre kura obaso odi Yesu achi ade se uncha no jame so amen so na ni jon wo on wale amen because our lady enabone but yanko pompe I am punching amen atena mempe I am punching eti atia ba ko masre yakopon pa bia wo tiame ono won tie ne won hye ne so se wa bo wa jo posa obaso pan wati right lawyers for be Ghana say
ebi mu kɔ assemblies Pentecost Methodist yɛ asɔre for asɔre mpanim for ba so kɔtra adakama ana so kɔtra ne position ɔkɔkɔta ɔsi ɛhɔ yɛ nka no korɛ yɛ kamera kasa amino etu ɔno deɛ ɛmera no wɔde ɛbɛya ɔkɔka amen ɛmera o ana ɔkɔ deɛ ɛbɛya ɔkɔka ana wɔntumi mfa saa nso ne Yesu akyi ade a anya no korɛ ɛnya no korɛ because I think Isaiah 5:20 si due wa frɛ papa sɛ bɔne sɛ 5:22 so due wa frɛ papa sɛ deɛ ɛbɛya bɔne na de nwuno ayɛ fremfrem woyɛ lawyer ebi a wɔbɔ wadwo pɔ sɛ wo ne Yesu banante because asɔre woyi tight often bibia everything wo mbi kas amino but adeɛ ba ko ɔbɛyɛ me sa ane sɛ abia da woyɛ nyina akyi na wo sa yɛ esumase nnwuma adeɛ ba yɛ me yɛ sɛ abia da ba wo na wo nsan ka heaven because of that abrabɔ bi ɔyɛ deɛ bɛyɛ utim amino adapon wɔsɛ sɛ obi pɛsɛ odi makyia sani pano ampane ho akyi sister brother so want me ampa ho akyi a wontimi follow Christ so want me ampa ho akyi a wontimi ne Yesu nante o kenkabra ɔse ɔkache onyina se kache onyina se odi makyia wo pɛsɛ odi makyia ampane ho akyi wɔnte asɛnua no wɔmfa na ne mibi ana Yesu akyire die no me nyina ba bi nkancho sɛ Yesu akyire die no ayɛ kokɔ ne pano kas amio Yesu akyire die te sɛ awesu o we na wusu atre but die demani pano amena me nyankopɔn kas amio Yesu Kristo akyire die no sɛ oya wagire sɛ obedi Yesu akyire nkonkono ba boa mo odi nachi kas amio etose obi pese odi machi a sani pano fona sania asania Yesu fa ya no o so fa wo de asania no aya mania asania ni bi ayo haw asania ni bi aya tete baso de asania no aduru Golgotha kaza amio so de asania no atuduru Golgotha ene wonkoni mie so baba so de asania no aduru Golgotha dia baso wan sai wo kwamu dia obetumi akọ kenkan onfana senu ada no ni mati obi a person obegene kra obi bia da opese Yesu gene kra no obi free ne nsa tie ne kra be free ne nsa na de mi Yesu minti ne kra be free ne nsa no eto se sani pa no ya gene nkwa owi no se sani pa enya wiase nyina tie asemi on ehu papa Bible won quotation me eya me okay sa what any pam because of ya kenkan atire ni pa to obi am tie me kira wade say enipa enya wiase nyina tie o enipa enya wiase ni nyina na se ohira ana se sani pa no ne kira firi ne nsa emfa so ben ha emu oduo it open atamis the gidi makoma ko system osaba ye vice president asaba ye president kas amino as atamis enimi na me eno wuya emfaso ni so eni ehu papa so upon the gidi makoma ko system PhD mu ahodo kas amino na sa wa hunu Yesu Kristo want me ampane wati a osenkafo 63 bie na me hwe sa 36 obi wo ha na ne fie na mu dodo doso 36 nso a pa cho yemi ani anhwe because at Japan quotation yemi hu papa me tia na me yama seme amen me pa cho bie kinkan so bi wo ha tie obi wo mako 100 tie o na say odi emfie 969 to say metu salad ye ni bi na ne mu dos bebre na say ni mfie na kura mu doso bebre na papa amene kra na say ni pano onyankopɔ asam papa tenene awurade nyankopɔ nkojesam awurade asam amen kra wansie ni yi a ai asam ni mu odo na say eni pano yansie tio sofo yansie ni pani ya na tio ya kasi yesi obi ya ano ne de yan ano ne sa wa wuna sofo babo masama da bi ano ne sa wa wuna be ya ofusum de ama anasa ano ne sa won sore ma ba wa yiye anasa wa yiye no wa bro omo mo abro kire o ba mo Canada nyina ba yiye ni bi ana tese sia wiye efuradi nyame
wɔse na si ensie ni pani sia ai eni pani ensie ni ya o ye no wɔse me se Solomon na kasa yo uni sika nkyɛn no uni ani mo nyam nkyɛn no wɔyɛ ɔhena no de god na tua na wɔ kesika kasa amen o wɔse na se ensie wo sia wɔ pomba akola yakɔgye na bɔsen sɛ si na toɔkuo ne so wɔ mfasoɔ ɛte sɛ me toɔi mane mmere sikani kɔtansi wei ama mane mmere sikani ama mane mmere wɔ bi a wɔde yɛ wɔ abrabɔm da big da because of sɛ nipa ne nya saa nneɛma wɔ sei na sɛ yɛnsie ne yi a wɔpɔmpa o ɛne adeɛ na wɔsɛ meyɛ etwa sɛ metwɛn na mewu wɔ kristo mu yɛka sɛ yɛsi obi yi a lysos bible sɛ abena lysos woyɛ no abɔfoɔ bɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛsoa no abɔfoɔ ɛti bisa sɛ ɛnɛ sɛ wotwa kɔm na sɛ beka de wo pan a hɔ na ba bɛsoa wo ka sɛ ame o sɛ sɛi obi da wɔse ɔtenem yɛde mekɔ yɛde mekɔ tim nipa wiayɛ o nipa wiayɛ o sɛ sɛi ameranteɛ sɛ sɛi yɛde sika me nsɛm na yɛde sikadura fra aprapɛ ɛnɛ yɛ ho me nuanom awiayɛ ne asɛm no o awiayɛ o mebusa o ɛnyɛ nkwa ne nipa wɔtɔ kaa pɛn wate ɛnyɛ nkwa ne nipa wɔsi fie pɛn but awiayɛ sɛ nipa nsɛseɛ o me nuanom asɔfoɔ anadwi mekasa kyerɛ mo me nuanom asɔfoɔ yɛ nyame dwuma mesrɛ o amoa ne mmere obi adeɛ asɔfoɔ ka nyame asɛm no koram ananadwi deɛ ɔwɔ pene so ɛsɛ ɛnni dabi na ɔtamuafoɔ no aba ɛnni dabi wapa ho akyi no koram nyame ahu ate wɔnsa wobrɛ kakra wɔkyerɛ bo mmerɛ bio ɛnɛ na wosuo but woduru heaven wabɛsere asase so kora nyame bɛmo asere adeɛ baako a mesoɔ ne sɛ ɛnane w'ani ama ɔyɛ nkɔsɔfo bi nka nkyerɛ sɛ ke baabi a wɔyɛ adwuma no aduru nyame bɛsra wa nkɔhyira wo ɛti bɛsen na kɔna kɔtete wo tɛkyerɛ ma ase sɛde bɛyɛ wo kasa nipa ba bɛtie wo sɛde bɛyɛ nipa bɛkasa wo yɛ adeɛ sister broda mesrɛ adeɛ baako a natwei mesrɛ nyankopɔn ba bi a wotie me pa ho akyi me nua wotie me wo sɛ wɔde bɔne a yesu nkum wama wo chance sɛ pa ho akyi wate mesrɛ wo dane firi bɔne mu ɛfiri sɛ bɔne akatua ɛyɛ owuo amen o akatua wɔmama bɔnefoɔ ɛyɛ owuo ɛda pɔn kan me last quotation yɛ ma me Luke chapter 17 hwɛ ayi 33 ma me Luke 17:33 amen pɔn kenkan obiara a ɔhwehwɛ sɛ awurade yesu nyɛ ne kra no ɛbɛfiri ne nsa obiara ne kra bɛfiri ne nsa menti no ɔbɛgye ne nkwa toa so bra meseme sɛ anadwo no ɛnipa mmienu bɛda mpa koro so ɛtwa sɛ baako yɛ tene na baako yɛ de bɔyɛni so ɔmienu nyina tene de ɔmienu nyina bɛkɔ but wɔtene no yɛde ne bɛɛ deɛ bɛyɛ na aka de bɔyɛni no ɛda pɔn timinu mmienu ɔna bɛkɔ heaven yɛde nyame ase anagro enough because of sɛ adwuma yɛn sɛ anɔpa asianummerɛ na yesu aka kyerɛ Matthew 7:21 oh nyame mpu nka sɛ mede wodi ntotɔ mbɔne waka sɛ wampa ho akyi mesrɛ ɛmu nipa mpɛ sika ɛmfa na ada akoro so nni obi adeɛ mfiri ne hɔ me nuanom a motie me a moyɛ aban adwuma nkɔsua bɛsi nwere kya san ɛnkɔsan ade a wohyɛ no akatua da hɔ me nuanom anwomtofoɔ a moto nyankopɔn wɔ dwom mesrɛ mo monto dwom wɔ ne kuram ma monto dwom ne sɛ mobɛ sɛ mogye deli ma monto dwom ne sɛ mobɛ sɛ wiase nyina atam nka ma monto dwom ne sɛ sika nti na moto dwom no na ma monto dwom ne sɛ montoa me nyame monto dwom ne sɛ David na wɔto dwom ama nyankopɔn anadwo yi mebɛda na so mede ma no si ade a mesɛw ɛne sɛ pa ho akyi o awo pakyerɛ pa
pahochi firi bɔne mu wona ne bɔne a wotim ebi afia wotim woni mu enipa ba tere nkasa ebi afia wotim wabɔ nipa ba fo dua ese wabɔ bi dua kuna firi wiase kasa amino me obi tim ka me woni ba bia me firi me firi Ghana ha me firi Beni wo ade be sie no anso agi Yesu adi awo bo Yesu dele kasa amio what is your pa edura wo chire brema o kon saman fere what is so sakra wadne pa wo chi wate Judas Iscariot be frame so wapa ne wo chi enso no ye kromfo no nyam pa ne wo chi me sra so want me am pa wo chi ane rode Yesu Kristo anantia obregu obra ye tumi abraba ye boyi ye mu sase eso Yesu ni enya me fa na me de me masia me ti se me betara fidie yi so na ma tumi an kan kwaje se me bi an tere wa na ma hawo se nya me asama ya rekora ma tumi an fa ma wo ma mo wa se me tumi awie se da pade nyina bi ade bi a opa me tumi won saka na ma mfa Yesu ama wa ma hawo anana tui me sani popia o tia me wo Facebook ni popia tia me radio ade me so me woro be nsa firi mo ja ho awani na ko pokra nim se me ni mo ja ho fo because of say asam prayer require ana makachro no anjo no temuofo na sifom akana sase ba so no so tuti asade ba so sai na taro emuni paba jare akana bane fo ba fanye ataro atrimo telefo aba fanye wona yamuo nipa wona yani wodo wona yani tema ataro aye fo ne be fa awia sewe yo abai me send problem o tiem na tai repent because the kingdom of God Jesus Christ abayaro abai arajui mapo me de manuasi me be na so me sha do some no ana mo say sha ba bia nipa tu nipa go no wrong bia it was all ya say the word Christ no odi adanse say was say some two no say you may now subscribe.